o. Pia. Ɔmanhene ɔsagyefo ɔse adeɛ awia agyeman bɛdu a ɔtɔ so mmienu. Ɔde yie o. Aduana atwe aban brane ne nyanko mpasɛkyie. Mo anyɛ adom. Aduanafoɔ piesie, yɛwura yɛ ma ɔkye nkwa awisi o. Otwe Ne nti Aduana piesie a ɛyɛ Atweafoɔ no wɔn piesie ne Dɔm ahenkuro. Manu ne Asuminya ɛna Mɛnsa nso ne Kumawu. Na ɛyɛ a na mpanimfoɔ ka sɛ me Aduana me piesie ne Bɔmaa Kusi. Na me Manu nso ne Asuminya Fosuka bi. Ɛna me Mɛnsa nso ne Kumawu Twereboa Kodua. Saa ɛna nananom mpanimfoɔ ka no. Na Aduana n'abusua panin ne Akwamu. Na Aduana nso abusua, wɔn nko ara nso ne abusua a wɔnom hyɛ fa. Abusua a ɔno wɔhyɛ fa sɛ mewɔ afahyɛ. Saa nkuro mmiɛnsa yi ɛyɛ Aduana, Atweafoɔ, ɛyɛ Dɔmaa, Asuminya ne Kumawu. Wɔn nyinaa hyɛ fa. Dɔmaa afahyɛ no, yɛfrɛ no Kwafie. Ɛna Asuminya afahyɛ no nso, yɛfrɛ no Asuminya Asantemanso afahyɛ. Ɛna Kumawu deɛ no nso, yɛfrɛ no Papa Nantwie.